Yɛn adɔfoɔ nyinaa kɔ aba ɛba Adumasa TV so. Ɛnnɛ yi, yɛde mo abɛpie mu wɔ Aduntia yɛ a ɛwɔ Bɛkwae mpata mu. Yɛne ɔpanyin baako yɛ a ɛɛ ne mfie kɔ anim paa yie. Na tete no, JJ Rawlings pɛn so ne Dr. Kwame Nkrumah pɛn so na wɔn wɔ hɔnom no. Yɛkɔhwɛ hɔ de abɛpem ɛnnɛ yi yɛ a me ne wo rekasa yi, na woabɔ yɛn mu kakra. Enti ka me ho na mɛma no akwaaba na yɛnhyɛ yɛn nkɔmmɔtwetwe no ase. Agya, Agya. Yɛda ase sɛ yɛbɔ wo pono wabie. Na ho te sɛ? Me ho yɛ. Hwɛ wo ti ho dwiri yɛn, wo mfie kɔ anim paa. Papapapapa. Wonam bɛyɛ sɛ? Sɛ sɛ nam a menam no, menam bɛyɛ 101. 101. Mm. Wow. Mm. O secret ni sɛ because mfie o yɛn ntɛn ho bi a ɔsa asase so ɛnna asase so. Ah, me secret ni sɛ tama yɛbɛ yɛ insurance no koraa na mo 70. Health insurance baayɛ. Uh, baayɛ first one no a wɔn bɛ kyerɛ no a na mo 70. Na deɛ na wo adeɛ bi a wodi a ama wo ho ɔden saa na na. Na ade na ade a ɛmaa me ho yɛ den ne sɛ. Obiara wowɔ wiase a, bɔ mmɔden ara sɛ wo maame ne wo papa korɔkorɔ wɔn nneɛma wo nhyira. Nti me ma me papa wɔ maa me nhyira ansa na wɔrebɛwuo. Mm. Na me maame ɛdi nti ayɛ na ɔbɛwu yi koraa. Mm-hmm. Wɔfrɛ me sɛ memma menkɔpɛ akokɔ nyɛ aduane mmerɛ no. Na mepɛ akokɔ yɛ aduane kɔmaa no. Me nua panin wɔ hɔ sɛ mema ne nhunu sɛ mede saa ade no abrɛ no. Meyɛ de kɔmaa no na ɔma mekɔbu nkotodwe. Ne brɛboɔ koraa kakra bi na ɔte wieɛ na wanyini. Mm. Nti ɔte ne brɛboɔ kakra wieɛ na ɔma yɛfa kɔeɛ no sɛdeɛ me nua no wɔnhunu sɛ wahyira me. Nti ɔma me bu nkotodwe hyira me. Sɛ busua no nyinaa mu me na mbɛyɛ nkonimdie a ɛwɔ busua no nyinaa mu. Ampaniampa ara, abusua no nyinaa wu. Aka me nkotee, me nua baako pɛ ɛna ɛwɔ eyi ɛɛ nsawom. Mm. Ɔno mehwehwɛ no koraa menhunu. Oh. Nti aka me nko ara sɛ dua koro gye mframa a. Ebu. Ebu. Nso aka me nko ara. Nhyira no a me papa de maa me no, adi m'akyi. Deɛ me maame de maa me no, adi m'akyi. Na korɔkorɔ maame na ɔpapa. Ne yɛ mmɔ nhyira. Yɛ mmɔ nhyira deɛ a, mm. wobɛnyina akyɛ. Sɛ sɛ nyinaa mewɔ hɔ no, sɛ obi twam aberewa kakra na memehwɛ na mɛtumi agye ne nneɛma no koraa manyini sene no nso ne nneɛma mɛgye asoa de akɔ n'anim ama no. Mm. Sɛ sɛ nyinaa deɛ mepɛ ara ne sɛ wɔbɛka kyerɛ me sɛ eh, wei deɛ nyame nhyira wo. Nyɛ sika anaa biribi. Ano. Korɔ no bɔ nni m'ani so. Ɛmaa pɛ nni m'ani so. Mm. Meware a ne ma ware. Na mafoɔ no na ade ma wɔ mo no. Meware a ne ma ware me yere. Pratwe nim. Asa menim pratwe mempɛ. Mempɛ mmaa. Mm. Nti me yere na ɛyɛ me. Me dwamanbɔ wɔ me yere so. Papa yɛ da ase. Yɛnkɔ Dr. Kwame Nkrumah pɛn so. Kwame Nkrumah pɛn so. Mm. Ɔbaayɛ no. Mhm. Na ɔso ka ɔbɛpɛ Ghana fa ɔbɛgye. Fahodi ama Ghana. Wɔkɔ aburokyiman mu. Mhm. Ɔkɔɔ hɔnom na ɔsɛ ɔpɛ wɔn akonnwa no bi adi. Ɛna wɔn sɛ yɛmma no kwan. Wɔnyɛ ha ni ba na ɔbɛdi akonnwa. Mm. Na ɔsɛ saa na kyerɛ sɛ ɔno nso ɔbaeɛ no na ne mpanimfoɔ no a ɛwɔ sika no so no na ɔne wɔn yɛ adwene. Nti ɛhɔ nom koraa ɔka sɛ ɔbɛdi akonnwa no koraa wɔn kyee no. Wɔn kyee Dr. Kwame Nkrumah. Ayi wɔn kyee ne tom. Mm. Ɛna ɔbaeɛ. Nti ɔbɛyɛɛ wɔbɛtwerɛ lɛtɛ mhm. ɛde maa sogyafoɔ no mhm. ɛde kɔɔ aborɔ ɛɛ aborɔfo no hɔ. Ɛwɔ Akra o. Mm. So ɔno nso ɔbɛgye n'akonnwa. Nti wɔn kum saa sogyafoɔ no nyinaa mmienu na makɔ na nam awɛ wɔn kum wɔn nyinaa ɛna de nam mu ara na ɛba yi na yɛpere so ara na ɔsɛ ok yɛso yɛbɛfom wɔn nneɛma no na yɛfom aborɔfo no nneɛma nyinaa sɛ nkran bubu nan no oh dan bi a ɔkora yɛsi ɛkɔ GNTC hɔ ɛkɔ wura wela no hɔnom no mm. wogyina hɔ sɛ ntoma ne nneɛma no nyinaa ɛwɔ mu wogyina akyire sɛ ahunu nneɛma no ɛwɔ dan no mu nyinaa yɛsɛe saa yi no nyinaa na wɔde fom saa nneɛma no nyinaa afiri hɔ na wɔde pam aborɔfo no yɛde pam aborɔfo no wɔn kɔe ee ebi wui ebi ankɔ na de ne nam aa ɛna wɔn sɛ yɛbɛgye ɛfa ho die mm. na aborɔfo no nso wɔn antumi anyɛ hwee bio. Mm -hmm. Na wɔde nam mu na ɛbaeɛ sɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ dɛn? Yɛpɛ panin a ɔbɛdi yɛn anim agye akonnwa no yɛkɔfaa Kwame Nkrumah de baeɛ. So sɛ ɔno na ɔyɛ panin, ɔno na ɛsɛ sɛ wɔtoa so ma yɛn. Okay. Ɛna wɔn a yɛdi ne wɔyɛ wɔ sika no so no, ɛna wɔn nyinaa ka bɔɔ mu no yɛ baako na wɔde maa wɔn. Nti ɛbaa saa wieeɛ no, a Kwame Nkrumah di akonnwa no, ɛɛ mate mo ne CPP ntokwa baa mu. Independent Party ne CPP fo. Na wɔn ntokwa baa mu paa na wɔn yɛ yaa ansa na yɛto aba ma Kwame Nkrumah nyini yɛ. Agya na ntɔkwa no na aseɛ ne sɛ. Sɛ obiara sɛ ɔpɛ wei pɛ wei. Sɛ wopɛ party wei, wei nso sɛ ɔpɛ party wei. Me nso mema wo party ne ma mɛdi mi so. Okay. Mebɔ anaa? Saa bɛn so na party no mmienu obiara maa da. Dabi de obiara nya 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 fɔm koraa nya maa da. Na wɔn de yɛ saa na afei deɛ ɛbɛn mu sɛ Kwame Nkrumah nyaa akonnwa no. Mhm. Nti ɔnya akonnwa no na ɔde n'amammuo no baeɛ. Mhm. Nti ɔyɛɛyɛ no ara no no ɛna wɔn yɛɛ no afei na ɛkɔduru anim no na wɔn pɛ sɛ yɛtu Kwame Nkrumah. Yɛntumi hunu ade korɔ. Ɛna wɔkɔɔ Kulungugu so ate saa kuro no din a mhm. ɛwɔ Bɔko sare hɔ mhm. ɛhɔ koraa wɔn atwa ɛhɔ round baabi na wɔn di kan de yi nhwire ɛde maa young pioneers sɛ ka yɛnyɛ dɛn bɔmbo no hyɛ mu na ɔde kɔma Kwame Nkrumah na ɛkyɛ sɛ akunu ɛno nso wɔn de kɔ na ntoma nnuru no hɔ ɛna ɛto yɛ ne kum saa young pioneer saa young pioneer ni no so ɛna ɛno nso ɛda hɔ na wɔn tata nsaa wɔn eyi ɛɛ Kwame Amatepe okay wɔkɔɛ wɔkɔtoo ne tuo ɔtoo yɛ no anto Kwame Nkrumah antumi anku no wɔn kyere no mhm. na Kwame Nkrumah so twaa ne mene Amatepe no ɛɛ wɔkum no nwurani deɛ te yɛ sɛ okum no tam no to twene zoo zoo eyi no mu na gyata no nso dii ne ho adwuma mm. sɛ ɔpɛ ma kum no anyam deɛ mesɛ sɛ meyɛ wo dɛn mm. sɛ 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 meyi wo firi hɔ ɛɛ ɛna ɛno nso kɔte daeɛ mhm. afei deɛ no wɔn pɛ no saa ne anya no ɛna ɛyi ɛɛ afirifa mm. ɔno nso sɛ yɛbɛ yɛbɛyɛ no sukuu nti wɔn kɔyɛ kuu no a ɛnyɛ adwuma. Wɔn kɔyɛ kuu atia Kwame Nkrumah. Kwame Nkrumah nti wɔn bɛkɔ akɔyɛ no saa nipa baako bi ka ho Kwame Nkrumah gyigyi eyi gold gold eyi no takwa ne deɛ keka ho no nyinaa wɔgyegye na ɛka aboa ase deɛ no a ɛsɛ sɛ kɔbɔba abɛgye ɛna ɔbaako yɛ dealings bi wɔ mu ɛna wɔn ka kyerɛ no sɛ sɛ ɔka sɛ wɔn bɛpam no kɔkɔyɛ kuu apam Kwame Nkrumah a ɛnyɛ adwuma na wɔwɔ nipa paa nti wɔn kɔɔ yi ɛɛ wɔtu kwan a ne akɔ nan so wɔ n'akyi nti wɔtu kwan kɔɔ Guinea mhm. na kyerɛ sɛ wɔn nan so yɛ no kyerɛ sɛ Kwame Nkrumah kaa hɔ. ɛna ɔde nenam mu saa ɔde wuiɛ. Dada saa bere na wɔ party bi na wɔ. Saa bere nam dɛm na esi esi pipi ni mɛ Kwame Nkrumah party. Na di Nkrumah akyi. Ah. Wɔ kaadi. Mɛ Kwame Nkrumah firi hɔ nom mɛ kaadi na yira. Mm. Kɛnyɛ saa ka mɛ yi akyerɛ o. Mɛ yɛ agriculture adwuma nyinaa ko mɛ yi akyerɛ o. Na Kwame Nkrumah san baa bio no sɛ. Mhm. Saa mmerɛ no ne ɛkɔ doctor free. Mhm. Dɔkta firi no wo a woyɛ aban adwuma no mhm. yɛwɔ kar wɔ hɔ school bus no nyinaa wɔ bi mhm. wokɔ a ne atwerɛ agu so na ɔde akɔ dɔkta sɛ woyare a mhm. ebi a ne ama wo naawɔtwe baako sɛ fa bɛtena fie gye wahome mm. ne nyinaa ne wɔ buku ɛde yɛ yɛ a na wɔn sɛ npp foɔ na ɛde eyi baeɛ ɛɛ insurance baeɛ mm. nyɛ wɔn na ɛde insurance baeɛ o Kwame Nkrumah Gold Coast time no ɛɛ sukuufoɔ kɔ sukuu ne ɛforo baase a yɛntua kaprɛ ɔhyɛ ne sukuu ataade a wɔntua sika mhm. na ɔde akɔ ne sukuu mu. Mm. Ayi asopiti so saa. Ɛno nso ɛno nso yɛ wɔ buuku wɔ hɔ mhm. a yɛtwerɛ wo din mhm. na sɛ woyare na ɔde akɔma dɔkta no wɔhwɛ wo wɔhwɛ wo wie a ebi wɔ hɔ no ama da baako. One day. One day. 24 hours. Agyegye wɔ ahome kakra ansa na wasan akɔ adwuma. Saa na ɛno mma yɛ. Yɛma yɛn nnuro free, yɛntua kapreba. Duro a wɔde bɛma yɛn Kwame Nkrumah pɛ so, duro a bɛma kɔ dɔkta a wokuta saa kaare no bia biara wontua sika. Na ɛno no yɛ asukuufoɔ nko Asukuufoɔ ne adwumayɛfoɔ. Adwumayɛfoɔ, okay. Wontua sika. Na wɔn esiramufoɔ no, ɛnam sɛ wɔn mpɛ sukuu no kɔ nti no, wɔn ano yɛ free. Ɛwɔ siram hɔ. Esiram. Na wɔn a wɔwɔ aseɛ no wɔn tua. Ayi wɔn a wɔwɔ aseɛ no deɛ ne atua. Okay. Nti ɛno kura sukuu na wɔbɛkɔ no, wonyi nipa ansa na wakɔ. Yɛde wɔn nsa yɛde wɔn nsa bɛyɛ sei. Wɔn nsa tɔ waso ho a. Ɛgya yɛ bɛte na bɛba hɔ. Ɛna ɛbɛfa wo. Na yɛ nokorɛ. Ɛɛ ɛnokorɛ ɛnokorɛ mi kura yɛ yɛ mi saa. Gye sɛ wɔde nsa to. Ɛto tiri ho na ɔso nsa kɔda oso ho a ansa na ɔbɛkɔ sukuu. Wa waso ho mom. Ɛnyɛ ɔkɔn ho. Ah waso no bɛtɔ sei no. Ɛna kame de mahyɛ ase kɔ bi. So na kyerɛ sɛ ɔkɔ sukuu no. Agya Nkrumah bere no na yɛ sɛ mo kaade no yɛhwɛ wo so na sɛ yɛhwɛ kaade no so na sɛ wonni Nkrumah hɔnom na ɛkyew a na ɛdi wo dwuma. Ɛdeɛ yɛbɛbo yɛbɛbo paa buro deɛ wobɛnya bi yanku koraa na wafa no hyerɛ mu asebɛn deɛ mmea m'ani yɛ aga no wɔ amankyea wɔn bɔ pentoa ne yɛ di yi ne tiri nwi ah so yɛ ma Kwame Nkrumah nipa yɛn pɛw. Sɛ wɔn a wɔn di Kwame Nkrumah akyi no yɛn pɛw kɔntɔkorɔfoɔ no yɛ wɔn saa. Ɛsaa ɛna wɔn nso nya wɔ a Kwame Nkrumah nso nkorɔfoɔ no nya wɔ a wɔn nso bɛyɛ wo saa tit for tat. Okay. Wo de ayɛ me nso de bɛyɛ wo. Ɛyɛ sɛ wote hɔ na abɔ ho ba wonkɔ bi diem. Oh! Dabi. Na wodwene ho. Dwene ho. Kɔe. Kɔ na wokɔnya so afa. Na wɔn nso a wɔn nso a wɔn ni kaadi no wɔn ni ha ni ha no. Te o kaadi deɛ ɛyɛ sɛ wotu kwan a. Ɔfa. Ɛna ɔkɔ dwɔn ne wei. Wɔn wɔ eyi wɔ hɔ no akɔ eyi ɔfisi wɔ hɔ a wosɛ mo wɔ afa no akɔ gye wɔ kaadi. Wosane firi hɔ a, wo a wonnim nyansa no, wosane firi hɔ a na wakɔ ha. Saa kɔ na wakɔgye kaa no. Nti hyɛ ne nso, baabi a wode bɛgu no fa to yie. Na ebi tiw. Na ebi tiw di a, ɛnna meka kyerɛ wo pray, wonya aduane nni. Ebedi si pray o. Ɔno kagye tia ɛsoro hɔ no, na ɛyɛ sieɛ o. Ɛhɔ na onyina nko ara ne na ɛwɔ hɔ. Mm. Sɛ pampa so anaasɛ pampa so hɔ dabi sɛ pampa so deɛ wɔ ha ɛsoro sei no wɔde kɔ wura gate mu ɛsoro sei no na hɔnom nyinaa na ɛyɛ sie o mm. kumase mpɛtɛ no nyinaa hɔnom na ne wɔn da wɔn nyina nko ara na ɛwɔ hɔ ansa na wɔn bɛyɛ hɔ yie mm. so ɛti woyi kaadi na ano ahwɛ yie hwɛ yie hyɛ ne nso yie ɔfɔ gyegye ayi ah kɔyi Kwame Nkrumah deɛ awo ni nkwa bio yɛn hunu funu kura bio. Eti na wɔ wɔ wo kaadi. Nti wokɔ a. Kaadi na ɛboa wo. Nti wobisa m sɛ tɛ na wayi sɛ tɛ. Tɛ no kyerɛ sɛ. Tɛ no kyerɛ sɛ wabie wɔha mu wabie wo nsɛm sei tɛ no no. Nkurumafoɔ deɛ no yɛ tɛ. Ayi ayi ɛɛ matemehofoɔ no. Matemehofoɔ deɛ no yɛ tɛ. Ɛtɛ. Ɛsɛ na wɔ mmienu. Ah, na mo Kwame Nkrumah deɛ no nso ha. Meduru hɔ na yɛka sɛ freedom ɔno so ne nsa num no nyinaa na ɛba. Oh, ɛdeɛ wodam fo. Na ɛba ante hɔ a, bɛte kerekerekere kerekere yɛbɔ ne abɔ wɔn di party no di. Ayi. Ɛbɔ to ɛbɛbɔ 12 bɛte sɛ kaa wɔlodu wɔlodu ɛbɛte kyadwonwo vuum. Awia 12. Ah! Wɔn nyinaa kɔ yɛ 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 nkura ase. Wɔn nyinaa kɔ yɛ nkura ase. Ɛ yɛayɛ bi o. Yɛmfiri ɛhɔ no kakra no, tam a yɛtuu no no, na wɔka sɛ wɔde tuu kwan no, ɛna ɛno ano no. Ɛno no, yɛtuu no sɛ ne berɛ aso anaa nso ne yɛde pam Ne berɛ ne nso yi, na wɔn mpɛ sɛ ɔbɛtoa so bi. Ɔbɛtoa so. So. Nti saa berɛ no yɛtuu no deɛ wamma biem. Wamma ha. Ɛna ɔkɔwu wɔ Guinea. Oh, okay. Nti Kwame Nkrumah nwu ha? Dabi o. Ɔkɔwu wɔ Guinea. Sɛktule hɔ. Okay. Nti mo mo Ghana Ghana ne Guinea deɛ wɔn yɛ nuafoɔ. Saa na wɔn yɛ yɛ na na wɔn kɔgye ne ba. Nti mo tu no wie yɛ no akyire no hwan na Ghana ɔhwɛ so? Nti sɛ saa time obiara nya mman. Deɛ wɔn tu no n'ankra. Okay. So polisi ni bi ne yɛfrɛ no ankra. Yeah. Ɔno na bɛ take in charge. Ɛno yɛto no so aba. Ana ɔbɛdi hwɛ akyire. so aba. Ɔbɛhwɛ akyire. Ayi. Okay. Ɛma. Ansa na mobɛto aba. Ansa na ansa na yɛbɛto aba. Baako bi wɔ hɔ. Oh, me yere fi ne din. Ɔno na ɔbɛfaeɛ ansa na wɔ ansa na gyegye ɛreba bɛtu saa nipa korɔ saa nipa korɔ no ɔbɛtu eyi firi hɔ. Ɔno na ɔde ne si Hali Liman ɔde ne si hɔ na mamuo no a Hali ɛyɛ no ɛnkɔ yie mm. ɛna ɔbɛtu no firi hɔ ɛna ɔbɛtake charge no. Ɛsɛ wɔn nso deɛ nso ɛbaa sɛ abatoɔ no bi a. Ɔno deɛ nyɛ abatoɔ. Ɔno nso deɛ na anyɛ abatoɔ. Ɔno deɛ sogya aban. Sogya aban na ɔde baeɛ. Na ɔde baeɛ no ara duru anim na ɔse daabi. Mm. Ɛsɛ sɛ yɛto aba yi ɔman panin. Gyegye na ɛsesa saa adeɛ no. Yɛhwɛ gyegye amammuo no nyinaa. Ɔdi mfie sɛ ɔbɛyɛ deɛ yi. Ɔno nso deɛ ɔbɛyɛ ne bi yɛ deɛ. Ne mfie no mentumi nkyɛke. Ɛwɔ akonnwa no so ntumi mm. Na ne ne ba mu no ɔbaa baako anaa mmienu anaa. Ee ɔbaa baako. Ɔbaa baako no ɛna wɔn yɛ no wɔde maa saa nkurɔfoɔ no kuta mu no wɔn nyɛ no yie na ɔtuu no firi hɔ na ɔsan baa bio tɛ ɔbaa yɛ bɛtena so ara na ohun sɛ sɛdeɛ esi kɔ no wanhwɛ yie a na biribi wɔ mu wanhwɛ yie a ne abɛku no na kyerɛ sɛ wɔn taataa no. Firi deɛ na ɔyɛ wɔn no. Wɔtaataa mpanyinfoɔ no pɛ sɛ yɛtu no firi hɔ nti wɔn yɛɛ wɔn kɔ yɛ kuu. Etia gyegye. Ɛkyiri gyegye ɛde ne kɔ wɔn kyiri gyegye ɛde ne kɔ kotu mu wɔ prison. Nti wɔ prison hɔ nom ara na yi ɛna wɔn bɛku no wɔn de ply tutu no bɔ yerɛ nyinaa o. Mm. Amono so. Ghanafoɔ na. Ghanafoɔ. Ghanafoɔ na. Tutu no bɔ yerɛ nyinaa amono amono. Hɔn. Nti ɔyɛɛyɛ no ara na ɔsan ɛna Boakye Gyan ɛne Gyiwa Gyiwa ɛna ebinom ka ho ɛna wɔn sɛ yɛbɛkɔ kɔyi gyegye afiri prison yard hɔ ɔbɛyɛ dɛ na wakɔyi no sɛ wɔn nso aprane ɛna wɔn fa wɔn kaa papapapapapapa nti wɔn a prison yard foɔ mpanimfoɔ nyinaa wɔn asɛlɛte wɔn nyinaa wie na obiara pesiri hyɛ ne bɔtɔ mu sogyafoɔ na yɛkɔ no yɛkɔɔyɛ na yɛka kakra mu na duru te sɛ bɛyɛ sɛ kumayi na wɔn gyinaeɛ ɛna wɔn kɔ wɔn hɔ sɛ yɛ kaa no paturo no asa nti yɛma yɛ bi na yɛmfa nkɔgu mu sɛ wo na ɔwɔ hɔ a te daabi me nko ara mentumi nsan mfa ma mo mm. ɔbɛfrɛ wei aba mm-hmm. na wei nso afrɛ wei aba mm-hmm. na wei afrɛ wei aba mm-hmm. na wɔn abɛsɛlɛte agyina hɔ deɛ ɔbɛn na sɛ yɛ pam come on hands up hands up hands up hands up mm. dii na wɔn bisa baako sɛ gyegye ɛfa he dan bɛ mu na wɔn mu kɔ bie pono no pie yɛ wɔsii so pa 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 wɔn nya ka si mu sɛ ne eyi ɛɛ kanea na amidu na ɔno nso afili bɔmbo ɛde ne plane no mu gyegye plane no mu ato hɔ mhm. ɔdi mmirika duru yaa bisa no ara na ɔde kii no maa no na ɔkɔ bie na ɔhunu bɔmbo no ɔso na ɔfa plane no kɔ wiem kɔ soro saa na ɔgye mu te sɛ deɛ ɛbɛhwe hɔ no duru ana come on na ɔde kɔ ɔsɛsɛ ne nyinaa wie na come on paa o prison yard hɔ na ɔkɔ gya bɔmbo no gu yɛ ansa na ɔdi ako no ɔpanin deɛ yɛnya nso bɛrima bi o gyegye paa deɛ yɛnya nso bɛrima. Na so ɛsɛ saa bere no so wɔkyerɛ Ghanafoɔ bɔ man nyinaa nan mu. Wɔboa obi a ɔbɛka saa no ka kyerɛ no sɛ sɛ ɔboa wɔn ɔbaa nam wɔn ɔbaa nam na ntaadeɛ ntiantia no na wɔn pɛ sɛ obi ahyɛ taadeɛ tiatia sɛ ɔbɛde aba pa awurade nyame adɛn. Deɛ deɛ bɛte yɛ no. Yɛboa ɛtiɛ na wɔn twa hyɛ no onim sɛ obi a ɔyɛ nipa papa no mhm. yɛde asɛm bɛto so. Mhm. meboa ɛde asɛm bɛtoo so ɔba bɛn ne nti paa baabi a wo gyegye yɛ wo ma wo baeɛ na watumi akɔ baeɛ ɔbaa kura mu na wode aba atwam na wasan akɔfa ɔbaa bio waa wogye di sɛ saa asɛm a yɛka yɛde tia no no ɛyɛ nokorɛ na ɔmo boa a mese waa wogye di sɛ ɛyɛ nokorɛ Sɛ yɛka sɛ fa abaa kɔtwa akwadaa ketewa koraa yɛwo ne nɛ koraa nane mu a wobɛtumi atwa na dɛn ɛna ɛgu nipa nim ase sogya aban no yɛhu wɔn sɛ wɔn ani wɔn ani so wɔn deɛ wanyɛ ne sa wɔn deɛ wagyegye deɛ wanyɛ ne sa antwa ɔbaa bia na mu da ɛgya na uh, wode no to nkyɛn wanyɛ nipa yakayaka deɛ bi sɛ yakayaka deɛ oh wɔbaeɛ koraa wɔn yɛ kɔsan line mhm. Sɛ ntoma na ɔpɛ a, line ntoma wɔ ha, wosan line duru hɔ a ne yɛma wo control price. Mm. Na watɔ na ɔde ba. Ne kora mekɔtɔ asikyire saa. Ne yɛwɔ kyiriwia mu. Yɛn nkramofoɔ no koraa no no, mhm. sɛ ɔhwɛ na ɔyɛ kramoni a, ɔyɛ kyiriwia no a, mhm. a moasa line no koraa, mhm. yɛbɛyi mu koraa akɔgye mo asikyire no mu akɔ ntɛm akɔ akɔnom nsuo. Mm. So me mekɔɔ Kumase kɔsaa saa line bi. Sogyani bɛyii me de me kɔe kɔgye yii sikyire no maa me de kɔe. Nti yɛyɛ se wɔyɛ na wei yɛso mu ne yɛahwɛ wɔ ha ne yɛayɛ ose wɔ ha ne yɛayɛ ose wɔ ha. Yɛnhwɛ yɛnhwɛ ɛdeɛ ne sɛ oo kurɔmfoɔ na ne ɔmpɛ ɔn kurɔmfoɔ deɛ ne ɔmpɛ mhm. sɛ wote aseɛ mm. na hwan na ɛpɛ kurɔmfoɔ obi ampɛ mm. woyɛ adeɛ na ɛyɛ papa a wobɛhwɛ wo mhm. Yɛ adeɛ a ɛyɛ nokorɛdie mu, ɛnyɛ sɛ ɔto waa no akyew na wabo so sɛ bi a mekɔ saa mmerɛ no wonim wo sika firi tɔ fam a obi amfa saa berɛ no saa mmerɛ no gyegye pɛ nso no bi wo sika firi tɔ fam sɛ pɛ a obi amfa wɔfa koraa wɔde bɛbrɛ wo saa mmerɛ no sogyani wofa no nyinaa na obi ahu dadaada na ɔme abɛkyew ɛne ɛbɛhwɛ wo mm, me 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 hankyifo hyɛ mbɔtɔm ɛfiri tɔe na mekɔ Akoa bi di mmirika baeɛ na ɔbɛfae na ɔdi mmirika de bɛhyɛɛ me nsam. Sɛdeɛ ne ka kyerɛ sɛ otiri nkwa. Wɔsɛ otiri nkwa ka wobɛhunu. Kɛhwɛ a mɛhwɛ ha no ka wobɛhunu. Ɛno no korɔnfoɔ deɛ no ɔmpɛ. Nti adwuma kakra ma yɛ. Na sese so ame Robert. Wonyɛ hwee koraa ɔfa osika kɔɛ. Na ɔsɛ na kuma ka ho. Ɛnɛ no. Abusuafoɔ, aha na yɛde yɛn nkɔmmɔ twetwe no nyinaa ɛbɛsi. Ɛnɛ yɛba Aduntia, yɛne Ɔpanyini Mohammed na bɛtwetwe nkɔmmɔ. Ɔde afiri tete ɛbɛsi ɛnɛ sɛdeɛ amanyɔsɛm ɛsi teɛ no, ɛno ho nkɔmmɔ na yɛbɛdiiɛ no. Wei yɛ yɛn nkyi ne yɛn amammerɛ, Root and Culture. Me din de Atesɛm Hene Kwaku. Me ne me producer, Abrantepa Online na ɛbɛpue mu wɔ ha. Kɔ so ara na hwɛ Adumasa TV. Fa w'adwenkyerɛ to aseɛ. Ma obuo ne anidie nso so ntumi mmra mu. Yɛmma mo nyinaa mmo ne hwɛ a ɛnyɛ ado. Yɛakra mo.